Edamasi, and now set over a room. If a church can have a show your home, and I say I can once me good grata so. Now will be kind to me at your sea. In this year, try once a month, send it in. As an average of once a West Wankasan to me whom ye. To me, Bisa home and say me now to me, Isa and say Miss Anano. I say, to me, sorry, I say, what your once a miss, and I say, I ye. In the answer now be to me, I show once a man, and I ye no. A demon, as I say, to me, Bisa home and be. Now to me, ye, and of a pair Nequine so and sana, a sema becano, a dimu, and I see and so album. In the end, in summer, I thought some I beat me a bisa. Being a did so ye, my friend and Shannon, a decline. Bisa who said me the same. It was me, my dear in Fiahi. It was me as I enemy free. It was a nine, a hint, and I met it. It also, you know. My who suit is saying, it was in Sia, meeting by a saying, it was soon, a dear band, a pet, it was on watch it. I grow band in so, and I'm a pet. It was on crown. School bang, and I'm a crop. In Edu, I this young day bang, and my name chicken ye, a dubago. Emma meeting the same, you do me no more party the same. You do me as a, when this one did the same. Nti we nyina ye se bisa bia ubisa wo ho a na tumi ya no a obewie no na wankasa no atro ho asem awie na we se oyo bia utumi atro sa akan kasa yi na etumi eye fine etumi kama pa nti yan sha ase efiri se miside kan no midin di Kofi Mensa ya fa ne se within di Kofi Mensa nti me medin na atro Medin di Kofi Mensa. Medi infi eduno 20. Medi infi eduno. Mi free oda meti osen ho. Medin di Kofi Mensa. Medi infi eduno. Mi free oda meti osen ho. Ma hunsu etuntum. Metenten be anamon miensa. Eduan a me pepa yifufu ne nkrakra. Agro a me pepa ne ball bo. Ma ho su tuntum. Me tintin be anamo miensa. Aduan a me pepa ye fufu ne nkrakra. Agro a me pepa ne ball bo. Me suku din de osin hu di basic. Adisuade a mani che ho pa ye nkontabu. Me ma me din di akusika. Me papa din de yaw ata. Me ne so ade hu ne se daachi. Me teacher ni. Me suku din de osin hu di basic. Adisuade a mani che ho pa ye nkontabu. Me ma me din di akusika. Me papa din de yaw ata. Me ne so ade hu ne se daachi. Me ye teacher ni. Mama yento aso na ehwenia edi ho. Enti watro enyama we nyina awie no. Na se otumi atro wo ho asem ama no adi mu angasa. Enti na ye de ye ade chede titi aba na wie ye se na be ka chro no. Ye da ma se ma hwe na ne yesa mo ne se mo ba hwe sa mo hwe sa asin ye wie no. Be se mo ba bo hu da ru acha hofro na masan so ache ama hofro na hofro so etimi aba be hwe bi. Omanya de siande bi wo. Na de ehia ne se obutimi ache ana se oba be kan busha ho ne se abibia e de sene foforo ebeto ho bia no obenya ife bi notification ebe kire be se bi bobbo nkaye na ache wo se ye de sene foforo ana se de addition de foforo abeto ho no nti ko na ko hwe yen sene foforo ebe ba no eno so eye akan kasasa ye be cheche ne ma bibire o akan kasa mu a ne kire no edita mi e edne kakra na aboa yen ayesua akan kasa no o yen adesua mu akenkan mu ne atwere mu nda mu nyina ase nda mase